village Bola Junction ana don't pray that we any pray that we are Ishia a bonfire your papa will so Atunsa after said and you Mishia na yamo a bonfire and Rano you know a Mishia at the chain of Yasset and a plan so the passer you know with him come up and come out the fire and crown patio. Piano, Yami Kakasa will say, so the public transfer so. Now I'm soon your mini. Now who say pa and some of the tour the transfer so up on the output. SCP at Okasa Jewelry. I'm playing a Misu Amobra. Who pay and some of the Yes, and the tour. Yes, I said, those who will prepare. I do will let you know. I tell one of them. How will the passes in? Said the pa. One casado popra. I see, Kayo and Japade. Not a doubt you will know. Your papa did that party so. I will change it there. Praise God. Hallelujah. I will change it here. The minute he has said, the Tiasiano, the best way we said, a crown of Dachi. The patch of the Lopo, the Benya who made the upper Pibiade. Ahume. And I'll play now, your point be. But Abraham John was a shower conosso. Shower conosso. Sajum Yemi the Pa. The Jumbia to say, Naka. Sorry, I'm a pa, make a lipa that's a little boo. What did we care was so I can also Nipa, so I can like a car, no bonus are nice, sacred Nipa. What yet, travel me once or photo shot a while in young. Now, Pocket was and any fire bounce, so I didn't sacred over from yeah. Your body up penny for 2 then who the family will pay you? Jemiso, amen. Amen. Tiano pay you will get come out of that. Now, and then come on. You have 2 days, shower upon us. What's the problem? Can say control your last. I shower upon us. Upon us, yes, honey, papa, is zero. Ranty, the Mapono how. Mama will be Mapono how. Papa, and Papa, there were 4. Said you will my policy, how over and now says to us. Now, upon America once if you are good, you are upon your papa, and you are upon a pony. Jemiso, amen. Amen. When you go to the panel, upon a candy pound, the upon a bill more, and a pushing among 2 and more yard. The young upon a bill 1 of penny, say, I can't against Sacrans and Pantero. Jemiso, amen. Amen. So tell me now I can once a month. If you can't finish, if you cannot think when some effort so a silly public baby abrabo I will be able I now the percent the doctor who tell me so we take care so we kill so we tell the whole to be and I'll pay myself the 2 for what I will say. Commanding not a show upon us. Try to control your last. Now, something now I'm share video be social media. Now I saw for any sort of be aquatoto brandine. But you saw me brandine. They put me out of class here. You go to Corona or Mamba, not hit that. And you could tie up a boom. I will give you a boom with tea. And I saw them on Pabo, you could bring some, in Pabo, you could bring some. I don't give it to Bruno Brufo. The 2 friends take up their name. Show us I know where I say. If it's a woman, spirit in that woman in TV. Jemiso, amen. Amen. Now, set I want to patrol. When you need to ADS, you want to see when you swap prayer. Just one prayer. Now, be a patrol, I'm going to transfer.
Now starting confusion wɔ heaven. Pacho nipa de sani a wɔyɛ dɔteɛ wɔbɛtumi ne afra. Baabi o. Pacho nipa de sani a wɔyɛ dɔteɛ. Pacho nipa wɔbɛtumi ne Satan ata. Baabi. Young boy no nam na bansere danse. Adaya wakɔgye bambɔ ɛwɔ nsewura hɔ. Bishia na kawa bi hyɛ ne nsa. Ayi. Adaya ɛne de pɔn ho bantye sɛ kaa na wɔte mu ne konya accident na kawa ne mia. Wɔpɔ mpaeɛ sɛ wɔbɛnya pɛntu kwan kɔ America. Na wodi si hɔ no na epuru hɔ no a na kawa ne mia wo. Emia wo ɔbɛhu baabi a wɔbɛyera bɛhyɛ. Ayi. Gyeme so amen. Amen. Nti na ɔpɛyi ɛna ɔpɛyi. Mutɔfo a wotie me sɛ ɔyɛ Kristoni. Message a ɔpɛyi yɛ ne bɔrɔ no sɛ hyɛ wakɔnɔ so. Akɔnɔ no deɛ agyegye wɔn hyɛ so. Gyeme so amen. Bɔnsam yɛnhwɛ ne dwumadie ɛne ne mission a ɔde wɔ asase yi so. Ayɛ apɛnte a wɔhuru kwan sɛ ɔbɔ ɔbra. Wɔyɛ ababaawa a wɔhuru kwan sɛ ɔbɔ ɔbra. Ɛnɛ bɔnsam de akɔnɔ ati nipa mu. Ɛna ehwɛ nipa bebree kɔ ne n'ahemyɛ dufa so. Nti me ne ɔbɛka ho asɛm paa na wɔyɛ anifire. Wɔnwe yɛ a bonsam de akɔnɔ bɔ ne bɛtire ho ama adane kɔmensɛn yi. Gyeme so amen. Akɔnɔ na bɛtire ho a wɔde pɛ maa no ɛnɛ na ɔpɛ nhyɛ so wate. Wɔn yɛ abɛɛma a wɔtie me. Akɔnɔ no a mepatwa wɔde wen saten koko lekɛ mafia atemuda striker goal K20 ɛne nsa wodo ɛka ho no ɛnɛ na ɔpɛ nhyɛ so. Efisɛ Nyankopɔn bɔ wɔn no afasa akɔnɔ wei na nkyerɛ mo. Na ɛyɛ sɛnten a wɔne nipa nyinaa ɛha no soɔ ɛkɔ ntɔkwakyɛne no. Wɔn na ɛdi saa ahɔho na tiri mu a sika tɔ nsɛm a ɔmfa mmiɛnsa maa ne nsa ayɛ ɛdie wɔ ne so. Ti na ɔpɛ yi akɔnɔkɔne a abɛtiri mu a ɔde wɛ nsade no hyɛ so ne. Gyeme so amen. Deɛ ma mepakye ɔba bɛsi a wotu fɔn ɔfra ne mmarima mmiɛnsa etimi nim ɛkɔto guoru. Saa akɔnɔkɔne na ahyɛ mu a wɔde ɔsa abra no ɛna na ɔpɛ hyɛ so. Hyɛ so ɔpɛ. Gyeme so amen. Eti yɛnhwɛ Satan. The man Satan bɛyɛ Satan nyina Revelation 12:7 keka bɔ. Revelation chapter 12:7. Wɔtɔ sɛ wɔtɔ ɔtweaseɛ no kyerɛ asase so. Wɔtɔ ɔtweaseɛ kɛseɛ. Sɛ Bible ka so ɔtweaseɛ kɛseɛ na ɔrefer to Satan. Ɔtɔ no firi so ɛba asase yi so. Bonsam na wɔyɛ nipakyɛ wɔyɛ bɔfo a ɔso Nyankopɔn o. Wɔyɛ bɔfo ne Nyankopɔn ti dɛ de hɔ. Yɛnti no atɔ ma wo nya. Na ɔkɔ ba wɔ soro. Na Bible sɛ ɔkɔ kɛseɛ bi ba wɔ soro. Michael na bɔfo to ɔtweaseɛ no sisa ne koe. Michael ɛne abɔfoɔ ɛka wɔn ne Satan ebi akɔn. Na ɔtweaseɛ nso na bɔfo koe. Na deɛ bɔfo tɔkwa wɔ nyinaa ba ne sɛ Lucifer nipakyɛw na ɔyɛ dontoni kɛseɛ ɛwɔ soro a wɔn na bɔ dwom ɛwɔ Onyankopɔn. Kɔsɛ tɔtɔ nyɛ wɔn sɛ wɔn mante mu a n'akonnwa mu a na n'ani agye na n'ahemyɛ yɛ kɛse. Nda pɛpɛ ɛna ɔbɔ n'ade mpo sɛ obetu ewu yɛ fira akonnwa no so. Nti ɔhyɛ aseɛ kɔnfɛnsi abɔfoɔ no a wɔn atwa mu ɔha no. Gyeme so amen. Ɔhyɛ aseɛ kɔnfɛnsi abɔfoɔ no a wɔn atwa mu ɔha no. Nti ɔkɔ bɔfoɔ no nkyɛn ano adaadaa sɛ ɔboa me na metu Onyankopɔn fira akonnwa no so a na wɔn ayɛ finance minister. Gyeme so amen. Na yɛ finance minister. Ɔbaa no aka kyerɛ asomasi wɔsɛ wɔ sɛ ɔbɔ mɔden ɛpamɛkyi na ɔpam ne yɛtu Nyankopɔn fira akonnwa no so a ewiase nyinaa mprama nipa ho mɛde bɛhyɛ wɔn nsa. Praise God. Hallelujah. Nti ɔkɔnfɛnsi abɔfoɔ no bebree ɛna abɔfoɔ no mu ɔha no ɔmo gye bonsam nsɛm bi yɛ. Na ɛsiane sɛ na tumi wɔ ne mfoɔ no yɛtumi buru tumi nyinaa so na ɔna bɔ mframa na ɔbɔ abɔfoɔ na ɔbɔ wiase ne mu nyinaa no ɔkyerɛ bonsam sɛ wɔyɛ ne nsa no ahɛneɛ. Ɛti Bible sɛ Onyankopɔn ɛma Michael mu tumi ɛma mutu ɔtweaseɛ no so sa ɔmo ne koe na ɔmo ne koe ɔtweaseɛ nso na abɔfoɔ koe na ɔtweaseɛ nso wampene na abɔfoɔ kapcha wɔn no ɔmo nso ka mo ɛne mepatwa Onyankopɔn ne abɔfoɔ no de si ani na wɔntumi wɔ na ɛsiane sɛ Onyankopɔn wɔ tumi nti wɔntumi wɔ ɛnso wɔnyɛ kwan wɔ so bi na bɔnsam ne abɔfoɔ ɛka no wɔnyɛ kwan wɔ hɛ bebree wɔ na wɔntu ɔtweaseɛ kɛseɛ no gyɛ baasa na ɛsɛ sɛ wɔlu so ne seat yie yɛ pam no firi hɔ na yɛde ne baasa ase so ɛtu wɔtu ɔtweaseɛ kɛseɛ ɔwɔde daa no ɔfɛ no wɔ bɔnsam de sɛ ɛna na ɔpa yi na sɛ mɛnamato de sɛ hyɛ wakɔ no so sa hyɛ wakɔ no so
One way upon a beer to a better to a good master. You put the information upon us. It's a Juma Wayana Kaka and a friend in Sa. She can you blow upon a run. It's a master Juma Waya, a proper Juma, Yapamano. Jimeso, Amen, with your Ayasa. Dear Nuku, a Yamani, a Brahma said, Ya or Yamano. Nanso. Within them, 40 up to Bunny. I'm on a corner to Chenwama and now I am a friend in Sa. None of them. So make Kenya who I'm a radar when one time. Now upon one edge to one, Apple will go and wash it. So make me a Sasua. Oh, but therefore, and some piano in a book and count to show a wabra be out of the bit by your tomato because it's an awesome and mappa, and awesome and ever a bit to me. And then sent to any one here and then. So Amen. The black woman went to me and then Wakade because Wako people who am a friend shop in India will be today. And I pay massively say, but what they never go for Wuka. Therefore, we put in a car as a car. Therefore, we did a piano at 12 years. We never piano if you never run it. Because you're sorry, they may run in a couple. It's a new piano, Shasuye. And more common body being to food in the bed. Why not you are there in the open? Jimeso, Amen. It is same time the mission in the set. Obama, you will be at the public. No, to what your second year. It will not go to what your second year. What I know, friend of Sunday Saturday. What that my friend of Sunday Saturday. You're not down on a man now. Praise God. Praise God. Praise God. It is same time about you. Not your friend of Sunday. Not your friend of Shining Star. Lucifer. As a day. Lucifer. The Shining Star. At the James Roman. Jerusalem or bottom when Otese, when I hope to put in a Hiniakasi. Now, a plan tamper no more. Now, as I say, we free when you go on chain. He said, or Hunter, the Belly and go on track. Because Jemeso, Amen. The Bible was to look for what as a squad. Your other man, your data, and a man, or to look for what as a squad. Mamma, when some of that will, when some of that down. When some of that down, when it was so none of place upon us, you Baba was upon us. Mammy would come so upon us. Apparently, would tell me so upon us. I want to say, upon that edge water when the veteran was Central Police Station. Now, I do group show. Now, and some black every day. 10 years, you remember, because I can't go far. We then 18 years. Jemeso, Amen. So you are 10 years old. And yet you know who we are. All because of our energy. Jemeso, Amen. Let it Roger. What on our father would we? Now, sometimes when you go on to a before a camp to go. I mean, I say what you said. I'm not going to say. A play naked see through a sort of say. I feel a friend of budget to me. I hear it. I ain't young Podia. I ain't young Podia. Now, what is it? Jemeso, Amen. It's a brother Lucifer. I was so hard when you're going to not feel home. There be a young and the people we are one block. Now, all the transactions pass a city with the room which the man who could listen. Now, Papa should be at the Yemenipa. Now, Papa should be at the Yemenipa. I say, no, Papa should be the protection. Apart from me, now all promotion I will promote. This is all by you and one year to my day. Then I to my swap by any no, also in the mirrors of constant. One in the mirrors of Patrol Casa for the son of Patrol William Sound, or that they walk of Jemeso, Amen. And the young boys are bringing she can put any she can walk on your better to one thing. Patrol or man Musua never drew man and walk. Adaya okupesika because of say comes the other tosses when you're 70 years later when you're 40 years later the young boy now upon you say when you're ring to obepi when you're bells are obepi Jemeso, Amen. Now I can see so many hand time I will run that to do a mama and the young boy no from down because 25 years no 16 years no call. Oh, hallelujah. Amen. 35 years no call. Then you are the baby outside. I can't put near. I was in say we are sharing some. And you will really put my problem on.
ɛne na ɛtu nipa bebree kɔ sɛ ama no bɔ no nso abohyɛ ɔma kɔ ahyia wuo nti na nɔpa yi ɛna nɔpa yi medɔfo ɛnidie ne ɔbuo kwan so yɛpa wo kyɛw ɛberɛ awurade asɛm no ɛkɔ so wankasa wonim akɔnnɔ bi a ɛgyegye wɔ ɛti mu na ɛpɛ wo kwan ɛgu anim ase sɛ ɔbɛma kwan ma awurade asɛm a yɛyɛ kan atena mu na ɔma ɔni aba ho so na wo amma kwan ama sɛ tɛmɛde wo hene a saa akɔnnɔ bɔne wei ɛbɛtu afiri nipadua mu gyeme so amen ɛfiri sɛ satan ne mission a wɔde wɔ asase so ɛyɛ baako pɛ sɛ wɔbɛsɛ nnipa so due sɛ ɔbɛgu nnipa no mu ase sɛ ɔbɛma nnipa nyina kɔ sɛe na kristo deɛ ɔbaase nya nkwa yɛnya no mmorɔsoɔ nhyɛnka ɔba de di daa yɛkenka baabo kɔ ɛti satan ɛberɛ a onyankopɔn ɛpam no firi ha bi hɔ John so wɔte ne kɛse a ɔsoro ka sɛ nkwagye ne tumi na ɛberɛ na nkwagye tumi ɛne ahoɔden ɛyɛ nyankopɔn deɛ ayɛ nyankopɔn deɛ ahoɔden ayɛ kristo deɛ ahoɔden nso ayɛ kristo deɛ ɛfiri sɛ wato yɛ nuanom a ɔtotofoɔ no atwere wato yɛ nuanom na ɔtotofoɔ no atwere ɔno a ɔtoto wɔ ano yɛ nyankopɔn ɔno na ɛsɛte confusion ɛwɔ ha bi kɔase awiane anadwo ɛto asoɔ no kɔe na wɔnamagama ne mogya no adanse asɛm so adi ne so wɔnamagama ne mogya no ne adanse asɛm so adi ne so kɔdi ɔno ɔka ne kɔsi owuo bɛsoro kɔ na wɛnti mu ɔso ne mu a metete mu enti wɛnti ne sa nti mo a mowɔ soro ɛne mo a motete mu no ateasefoɔ baanan mo a motete mu no mpanimfoɔ aduane nan mo a motete mu no abɔfo mpempem a matwa agya nyankopɔn ahengua wɔ ahyia motete mu no mo a mowɔ soro ne mo a motete heaven mo a montɔ mo yam moma mo bɔnya deɛ bɛyɛ ɛntɔ mo yam moma mo bɔnya deɛ ɛntɔ mo yam halleluya amen sɛ mepatɛ obi ka kyerɛ sɛ mabontɔ yam mo a na de sɛ ɛyɛ asomdwe nsɛm o ti tama na sɛ sɛ wɔ heaven hɔ no na asomdwe ne hɔ ɔsɛte confusion saa ɔpɛ mbrɛ a ntɔkwa no fɔfɛ ne yɛ a yɛpakyɛ omission ne kɔmplɛhyɛ yɛ nti yɛto bonsam firi hɔ no ɛtwene asase wɔ so ɛna abɔfoɔ no ɛne gyeeɛ ɔmo to wɔ mo yɛgye no atwɔkɔ na asase ne apiribie na wasefo a motete mu ɔsoro moma bobɔ ntɔ mo yam na ɛpo asase ne ɛpo asase ne ɛpo ɛnie pakyɛ asase ne ɛpo ɛnie sɛ baabu ka sɛ asase ne ɛpo ɔrɔfɛ to nipa ɔrɔfɛ to nipa nti nɛ awurade asɛm sɛ menka kyɛw sɛ hyɛ wakɔnɔ so na ɛyɛ bibia o ɛyɛ bonsam na ɛtɛkyire nti baabu sɛ asase ne ɛpo ɛnie ɛfisɛ ɔbonsam asane aba wo nkyɛn gyeme so amen sɛ baabu ka sɛ dua ɛyɛ asɛm papa sɛ mpakyɛ wohyɛ obi na ɔka sɛ dua ɛyɛ asɛm papa ɛnyɛ asɛm pa o dua yɛ asɛm a anaasɛ ɛyɛ asase kasa a ɛkyerɛ amanehuru ɛkyerɛ ɔkɔɔ ɛkyerɛ amanneɛ ɔhawoɔ awerɛhoɔ abrabɔ na sɛ anontuo bi a wobɛwura mu a ɔmfa ne nhyɛ ɛne nso da wɔadue gyeme so amen na mpakyɛ ha bɛɛ kora sɛ asase ne pumie na wo nipa da sɛ ne wote Ghana ha wote mepakyɛ agogo ha hwɛ borɔ no a wote so hwɛ abrabɔ a wobɔ asɔre kora wonkɔ bi asɔre wonkɔ bi gyee maa ne sɛ asɔre anɔpa na wasesa traza na wode nipa bi ahyɛ mu na wokɔ na woba sisa mɔni na hɔ na asase wɛ na yɛte so ɔno ho sɛ Nyankopɔn bie w'ani ana wɔn mo ohunu nneɛma a ɛretwam ɛne de ahomɔne tumi yɛ a ka wasakra wade gyeme so amen wase asase ne ponya deɛ bɛyɛ ɛfisɛ ɔbɔnsɛm asane aba mo nkyɛn ɛtɛmɛdɔfo a wontem anɔpa yi deɛ ɛma Satan wɔba asase so ne mission nyinaa ne sɛ bɔnsɛm wɔsane aba yɛn nkyɛn ɛfisɛ wafa abufo kɛseɛ hallelujah amen bɔnsɛm asane aba yɛn nkyɛn na ne mission nyinaa ne sɛ ɔbɛsɛ yɛ asomdwe wafa abufo kɛseɛ sɛ nipa bɛ sɛ ne kura abufu a hwɛ sɛ de wɔsi ato na do yɛ ababa wɔ yɛ a wɔso wɔgya ne bɔfrɛ polisi ni sɛ inspector wɔ sɛ hwan aberanteɛ no bufu yɛ wɔn atutu nkono tutu ku pàtó wɔn atutu nkono tutu ku obi bu tumi fo ne wɔ hwie ase de egu nipa bɛ sɛ ne so obi bu tumi fo na wafa sika ne wɔtwitwa ne yɔnkɔ obi bu tumi fo na pàtó wɔde eburo bu nsuo ama nsɛm ama obi anoma wu hallelujah amen obi bu tumi fo na wafa deɛ na wɔde abɔ ne nyakɔ akyi eti sɛ ɛkasa bufu a
abufuo nya de paul dabi sɛ nipa da sɛ ne kura bufu ahwɛ sɛ de wɔsi ake woda no pɛ kura no wɔn ma no wotwa no ma ama wɔn ba sukuu no akura no kyekyere hɔ hwɛ bufu bi a bɔɔbo ɛne mepatɔ ntɛntɛmu a wodi si akwadaa no papa a wotie mi sɛ obufu a hwɛ kwan a wɔde ɔyere fa so wɔ deɛ mo kɔso papa a wotie mi a wɔware o sɛ obufu a hwɛ kwan a wɔde wɔn ankasa wɔyere akɔta wɔ akyi ɛfa soɔ maame a wotie mi a mepatɔ wotie mi na pa yi sɛ obufu a hwɛ kwan a wɔde okunu fa soɔ ɛdiano bra wɔn wɔde ma no kɔso gyeme so amen yɛ setan yɛ ne buofu nipa setan ne buofu nipa tina na pa yi yɛ bɛ kasa no yasɛm ne yato din sɛ bɔmmɔden na ɛhyɛ wakɔnɔ so nti sɛ mata sɛ wo sɛ yɛpɛ so na awie pɛ mato yɛ bɔnsam ɔmfa bibia so nsɛ nipa ɛnyɛ bɔnsam fa nipa yakɔnɔ so kɔfo ɛna ɛhyɛ yɛ nti wɔde nsa wia ho akɔnɔ wura brantiɛ mɛsi adwuma na wɔyɛ no sɛ wɔmfa sika no nkɔbɔ akɔtwipra ma ne nsa yɛ ahotɔ wɔnsi adwuma bɔbu kae kakra a obi atɔ ama na ɔde yɛ adwuma sɛ wɔmfa sika no nkɔkɔ mɛtama se a na mepatɔ ɛnti n'ani so akɔfo wɔbɔ no ɔyɛ dɔbɛni sɔgya sɛ wɔtu obi kaa sɛsi no koraa no ɔkura wotira yie yɛakyɛ mu mmiɛnsa ne yɛde baako ama wɔ ɛnso sika yi ɛnɛ yɛbɔ hɔ sɛ yɛbɛpɛ kɔ sɛ wɔn mmerɛ kora yɛnya ɛman ketewa mpa sipadaa maya nketewa ɔno ɔpɔ adwuma no saa sɔgya sɛ wapɔ saa lasa wa no na frɔnto ɔno ɔde ababaawa bi atena hɔ na ade station akɔ ɔgɛfrɛn kɔsi station agogo station ɔgɛfrɛn kɔsi ɛtɛ ne last road no a na ɔde wɔsi frɔnto wa yɛ ma nipa so gyina hɔ nsuo mu na wɔn papa afirika no mi na mi ka wɔsi frɔnto wa yɛ ma ɔde ne gɛfrɛn kɔtena hɔ kɔsi wɔfɔ hɛ wɛ ɔde sɛ de wɛ da na yɛ no a ɛyɛ so pass nsuo bɛtɔ ewia bɛ nkusu yɛsɛ so wɔn yi obi a ɔbɛka na ɔhyɛ ama deɛ hallelujah maame ne maame ne papa ɛyɛ akɔnɔ abɛtena mu na agyigyi wo bisi mu ani na hɔ bɔnsɛm a mipatɔ ɔba asase wɔ so no obetɔ gyina ne sɛ ɔbɛhyɛ nipa abrabɔ akɔfo ɔbɛhyɛ nipa abrabɔ etu ɔse ɛpɔni asase wie efisɛ ɔbɔnsɛm fɛnɛ dɔm ɔbɔnsɛm nsɛm yɛ pɛ nipa na ɔfɔ fufuo kɛseɛ ne dɔ fɔ bɔnsɛm aba wo nkyɛn o bɔnsɛm aba wo nkyɛn kasa ntade nkyɛnkyɛn na wɔhyɛ na ewa nia o baabi o ɔda sɔre yaa na waba wo nkyɛn na ɔkasa kyerɛ saa ɛnyɛ pie na wɔ pie no hyɛ mini skirt ma ne nkyɛn abotɔ wie kyekyere hyɛ ataade a bɛkyekyere wɔ gyeme so amen ataade na wɔhyɛ no ma ɔno fɔ ntɛm mu hɔ sɛ ɛbɛyɛ wobɛlu nkuru sayi gyeme so amen ɛyɛ bɔnsam na ba wo nkyɛn na ɛkasa kyerɛ no so ɛyɛ adwuma na wɔkɔ no ɔmadena na bɔwade mpɔ sɛ sile tebia o de family ẹ bẹbẹ fi kasi jẹmẹ sọ amen ẹnẹ nipa bebree a ọmọ yẹ mẹrẹsi ẹtuma dodoɔ náà nka nbẹ adeɛ ɔka asɛe a wɔyɛ akɔ fita mu na ɔkò tu adeɛ a ne bu ɔden a nhyɛ yɛ mẹsi fún mi bituma mu di a kɔsɔ peter bɔ adeɛ ne nhyɛ yɛ ɛnyɛ ɛhyɛ yɛ gyina bɔ so nhyɛ yɛ sɔɔti ase ɛyɛ pɛfuru no na ayɛ fi kɔsɔ tó pa no aka kyerɛ sɛ gyina bɔ so asɛe ne wɔ tu gyina bɔ so ne wɔ akɔpɛ foforɔ sɔɔti ase ɛdi asɛ yɛ o ne wɔn no akɔgye di asɛ di aba ne wɔ de abɛkyɛ sɛ wɔyi na asɛ yɛ o na wɔ deɛ na ɛnyɛ hwee no wɔfa na wɔtu da hɔ na wɔde pɔtɔ ahohoho n'aka jɛ sɛ deɛ ayɛ ɛdi sɛ ɔtɛ ɛdi ba ti kɔbra ɔbɛba no afɛ sɛ kaa ne kama na deɛ nyɛ no ɔde ato wɔ sɛ wei na n'asɛ no na wakere mu sika na ɔde nkɔ mpoto bra nti korɔ no wɔ nti bɛfa ho adi ɛbi o korɔ no a wo bɛyi nti bɛfa ho adi ɔfa ho ni sikani brɛ ho akɔnɔ sɛ ɛbɛkyerɛ mu a ɔnyɛ nɔkwafoɔ kɔsi na nhyira bi a bɛwɔ kyɛn bi anso no ɛnam anipa a abɛwura mu nti no nipakyɛw ne nyinaa bɛbɔ toro no gyeme so amen nti ɛbrɛ a sɛta aba asase so no awurade asɛm ame atɛsɛ sɛ wɔfɔ bifo kɛseɛ so nsɛne bɛ a wɔne tia sɛ wɔne bi sɛ ne brɛ a wɔne ayɛ bɛn ɛtia ɛti ɛwura bi mu ayɛ wei ne bɛfo bɔnsam wɔyɛ adwuma ntɛntɛntɛntɛntɛntɛntɛn bɛsɛ bɛ ne wo kasa fa akɔnɔ bɛ ne ho try to control your lust bɔnsam yɛ pere so no ɔfa yɛ nipa yɛ akɔnɔ so ɛna ɛsɛ yɛ abrabɔ wɔyɛ mo na ehwɛ yutu no aba sese no
mami ehwe mo life na 8 days no pacho se na Ghana tie dabi o pacho se na wi ase tie dabi o ene yo ma wo mo ware me wo mo na ko mema yo me fa wo mo nkasa ho ma lesbian masturbation you wo mo no wi ai wo mo agopane e wo ho abetre wo mu a wo mo bu prabone e wo sweet so okase wo nyina o je o sase a wo de wo tintuma e ko nsam you jeme so amen amen na ebra se taba sa se so no na esese o fa plan ya o be se di pa brabo wa no bewura e di ntro ana o ko she bia ba ko ebo to nyago problem fasele se sere wai yes but the rest number 1 eto wa ana o nyago po ka chi o di pa ene na yere se e di ntro ha me ma betina no mo hwe mo yi mama mo kwa se bi esi ha bia mo ni bi na duane simple bi woro mama mfa mesanka because akwa wa be shi teme so amen amen Genesis chapter 3 verse 1 ke kame go oh ye ni tete ro mo adu ba ta ku ba mo shi na abro wo wa ya abro tuma we na go po the bro because Papa si na oye ni tufo e che ewura mo mo adu ma ni agupo ye o ni na o ni agupo ye mo ni na o ka tira o ba se eti se te ewura me pa cha bo wo ano ko ba ni nche ko ka tele se ampa onyankopɔn akase woni tiro wa nya nya dia na me bafo asase atizo obi na nya to bebrebe bia no hia na honi eji obi o kite ne die ho ai woni ni hia hweye kwase ya se someone ni ti bebrebe ba for sambe on tente tebe so amen amen dia bra ta cho wo woni na me di to wona woni de bia no wodi professor ni no ana bo nsangura ni basi ana ko ba ni se ko ka che ni se tu o fi ampa onya ko pa ka se woni tu o nya ni bia na tu o nya ni na ba ni tu ma ni bia na tu aso ya ba ni ka che woni se ana ba ni ka che woni se tu o nya ba ni etu Shawuye woni pawo person wadamfo na wujiri dem be very careful ai shawuye wadamfo Jesus they say me no kasa fa akono bone ho control your last so akono so control your last so akono so na pai what na ewia se we premu ni ewe ewia se we premu ni ewe so wa so akono so am say akono go tumu e pete jew na be jew gwase jeme so amen amen ete bonsan gwa wo mu kate oba no se to we ya ba ni to man ni na ba ni tubu na so die si to ni tuki na ba ni ete so wa we ya wadam bi so that say on fa oba da we ya virgin we holy so wa we ya wadam to ba be ka kire say cleansing say we are say do no say one fa get na one ke bi anhwa wo do chibichibi because jeme so amen amen yai o ma ke bi atre abre because the time na men wale ye no to show sa so why you say we fa won for bada na pacho ma le say na say me bo brato ni akonya me nche a pacho nyansani praise God hallelujah shade wa fa ma no abra bai asa baba wa she member wa ma ho pa mo ni wada oh 6 years there member num and wa friend wo 28 years there she member this pain and then wada patonti ni papa mi na ona ma radio patoni yi mu ni to na ma radio jeme so amen amen so wa hwe ya po sambe po wada mpo so ase wa brabo kato se ba wa bo na ma no went to me wow na ba bi o say be nye bi dia na say o pisa o ku confirm say o ti me ye pa ko be so na o ko adwuma ba ni sika o ma na tikim kakra na di see because na me ma no we mu nyesu ye ne die diare ato so ai o be ya se no ko chenu kwa se no kuna pamo ya and I got up on the teacher. Jimmy so amen. Amen. Let him watch out. And just one. Yes. Now when you park I say. Now when you park I say. When you be. Mama you be. When you be. Now mama
bɔnsam ka na mawu ɔwɔ ne ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɛna ɔwɔ ne ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɛnyɛ wo na bɛwu hɛ saa nkɔmmɔdeɛ wɔ nyinaa bɔnsam na hyɛ kyerɛ wo medɔfo anɔpɛ mu ne na hɔ mo ne mmra hɔ so bɔnsam fa awia bɛm nipa yɛ akɔ no so ɛso nipa bebree hwɛ a na wote tv wo paa na akɔhwɛ programs a ɔmu yɛ no tv so a antena mo ne mameto mo ne aba stations no na akɔhwɛ abrabɔ a nipa bi bɔ paa wote tv ho ana ase apɛkɔsɛ papa pɛn mo no akye wɔn ankasa ne ba no ɔne na da ɛnuafoɔ no ɔne ne nua da papa pɛn mo ne yere pa awɔ so na wawo n'ase bɛsira no bɛwi aseɛ na ɔno ankasa ne n'ase ne ɔne na da akɔnɔ pɔne last akɔnɔ jẹmẹ so amen keka mi nkwa na onyankopɔn nim sɛ daamu bɛ di bie bɔnsam na ɛfɔ wɔn mu kɛkɛ kyerɛ ɔbaa no kwasi ɔsɛ daamu bɛ di bie wɔn ni bɛ poe na mayɛ sɛ onyankopɔn ɛwuru papa ne bɔne na baabu sɛ ɛbrɛ a ɔbaa te nsa nsɛm wɔ mu ɔbaa ne huru sɛ bia no ɛyɛ sɛ wɔyɛ de ɔbɛ hallelujah ɔbaa ne huru the eye saw person ọba ni hu sẹ bia no ẹyẹ sẹ ọdie ọba ni hu ni wọn sẹ ẹnẹ ehuru wi ase ha na ẹnyọma a yẹ huru nyinaa yẹ apẹpẹdeẹ jẹmẹ sọ amen ẹnyọma a yẹ bi ẹni huru nyinaa pẹpẹ de pẹpẹdeẹ sẹ wọn hwẹ yẹ abọnsam ẹtẹrẹ wọde wakọ sua so na ẹnyọma ọba mu ayẹ no ọbẹ mu hɔ báwo sọ ọba ní huru sẹ yàrá yẹ sọ di yàrá ẹyẹ sọ wọ die na ẹyẹ niwa fẹ hallelujah amen ẹyẹ niwa fẹ mímí ọba bọ nínú ahọ ní papa wù tiẹ mi ewu twẹ mu yi ní papa wù tiẹ mi lọtọfọ bọ nínú ahọ na bọnsam ẹnẹ ẹnyọmọ a wọde bẹ wiase nyinaa yẹ afẹfẹ deɛ wọn hwẹ yẹ bọnsam fún ẹni kó sua so ama akɔtɔ bọnsam fún de sẹmínú kasa fa akɔnɔ hɔ bɔnmɔden ne hyɛ wakɔnɔ so màkye abraham nyɔmu na ɔbɔ yɛ no ɔsɛ hyɛ wakɔnɔ so akɔnɔ a obi ɛnti ma nhyɛ so nti ɛnɛ ɔda fi ase wɔn a wahwɛ ɔba bɛsi ahwɛ atade a ɛhyɛ wɔn a wɔde twɛm wɔn a wahwɛ atade a eti wusi afiri kaa mu a wɔn nsa ɛda wɔ pɛn kyerɛ nti ɛhyɛ wɔn mo nyam ɛbi o wusi afiri kaa mu bi a adi sɛ wɔn nsa so atade akyi. Oso wusa de wo pa sɔre wusa pa wo wusa pa sɔre o na ɛhyɛ wɔn mo nyam na wosoma wurade anasa woso mfonam pɛsɛ hallelujah jesus wusa fika mu a na mepakyɛ wɔn nsa sɛ brɔfo akyi mepakyɛ ɛhyɛ wɔn mo nyam baabi o ghana fo mmɛmpo no mo nsakra mo adwensi na mo nya nsa mo na mo wɔto honam so a ɛtoɔdeɛ na ewu ne yi bi hyɛ mpɔpie mfasoɔ bɛn na ababaawa wobɛnya ne yi bi hyɛ mpɔpie mfasoɔ bɛn na ababaawa wobɛnya ne maame nofo ntɛm agu hɔ mfasoɔ bɛn na wobɛnya firi soɔ hyɛ wapɔnɔ so anɔpa yi gyeme so amen ɛyɛ bɔnsɛm ana abɛn wo nipadua o wabɛn ɔpɛ so ɔsɛe wo azo bi nto do ɛnyɛ saa na nyame bɔ me efiri bebrebe efiri yɛ kasa ade nyinaa ledi nyɛ saa na nyame bɔ me nyɛ saa na nyame bɔ me ɔhaw efiri yɛ kasa ni nyinaa yedi deɛ wɔyɛ ohu deɛ ɔyɛ ohu abrabɔ deɛ ɔyɛ ohu ɛbaa bɛ wɔ haw ɛtɛmɛ fi hɔ ɛdi ka yɛ kyerɛ sɛ seetan yɛne na ɛte haw ne mission nyinaa nso ɔbɛsie nipa abra hɔ ne mission nyinaa nso ɔbɛte yɛne wɔ nyame pɔ ntɛm asomdwe aba hɔ nti bɔnsam ɔbɔ na abɛn pɔ sɛ ɔma nipa bi ankɔ hɛmɛ nti ɔbɛma nipa ato mmara nkɔsɛ aseɛ ɔbɛma nipa ayɛ nneɛma a ɛyɛ akyiwade a ɛto nyame mmara sɛ wɔn mo nyɛ na hɔ
no hwɛ ne muso yie no hwɛ ɔbɛbɔ yia bɔnsam bɛ mu ɔtomra na wɔnam wakɔnɔ so ɔbɛsɛ mu nyina so nyinaa kyerɛ no pɛi ɛyɛ True Faith Church International diri kɔkɔfo a yɛwɔ Sɔkɔban Youth Village Bɔla Junction yɛte mu anɔpɛi kasafidie mu kyerɛw sɛ abrabɔ a wopɛi ɛnyɛ sɛ nnipa nyɛ wɔte mu wɔne na ha na ɛma bɔnsam fa wakɔnɔ so ɛnsɛ wo life eti bɔn bɛ si wɔ baa ne huru sɛ yɛde yɛ si wɔ die hallelujah na yɛn si adeɛ mu a ada kura na bɔnsam wɔn akɔ dada bɛrima no ale tiɛ ɔnsa adesua wa ɛdɛn na bɔnsam akɔ dada wɔn fa ne nsɛmuro na nkɔfa bɛrima so ɛn na ɔde fa mmaa so because wɔtɛn sɛ wɔ sɛ ɛmaa mɔɔ mmerɛ kɔfɔ wokura Dubai wokura ne Ghana wosɔ Ghana ne boys na wɔne boys na mo di nsirere na mo bɔ nsirere na mo di agorɔ na bebia na bɛma bɛsra wɔn wele ɔno bɛda o kɔsɛ wɔn bɛda ɛkura wɔn yɛ mpa nufu jɛmɛ so amen so ɔbɛn no bɔ nsɛm kura ne mu ɛdaadaa no eti ɛpere a ɔkata n'adwene ne n'akoma no afei na abere mu sɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ bɔne kɔsi baabu sɛ ɔbaa ne huru sɛ duane ɛyɛ sɛ wɔdie ɛyɛ ne wɔfɛ na baabu sɛ ɛyɛ niwa fɛɛ duane akɔnɔ ɛyɛ niwa fɛɛ kɔsi yee ɛnum abɛ wiase nyinaa yɛ afɛfɛ deɛ nko a wɔde nkura no kora yɛ wu ɔmo nkura mo hwɛ ɔmo sɛ de ɔmo si ɔmo nsi afɛ ayɛ fa mayo wa kɔnakɔna abra 10 years ɔmo na kɔnakɔna so wɔn mo nya na wɔn abranteɛ nyame asɛm ti mu a bra prince bɛ kɔgye ya no kɔsi akɔnɔ na abra mu a ɛgyegye no wɔn asɔre a na wɔbrɛ mɛ sɔre wɔbrɛ ne fie wɔn na abɔ mpɛmpɛ na yɛ ɔsɛ asɛ hyakra ne na bra prince wɔn hwɛ ya bɛ kɔgye no wɔn ne na na de wɔn kɔ ya wɔn ntamɔ kɔsi wɔn kɔ ya wɔn hwɛ pɛkɛ wɔn kɔ wɔn kɔ sɛndan hallelujah amen elu ahodoɔ nyina wɔn bi tɛpɔn ne hyɛ ano pɛpɔ ne yɛ bi hyɛ anɔpa yi try to control your last hyɛ wakɔ ɔso sa ɛmɛ bɔnsam fa akɔnɔ bi ɛti mu so ɛngu ne wa so baabu sɛ ɔbaa no huru sɛ eduane ɛyɛ sɛ wɔdie ɛyɛ ne wɔfɛ na ɛyɛ ne wɔfɛ eduane akɔnɔ ɛbɛtie bi hallelujah amen bɔnsam fo nipa so na ɛhyɛ nipa abrabɔ ade saa mo yàwọn sẹ fún ẹbí àná ẹjẹ kò ní lẹwẹ mọ ọmọ àti mu bìà na ọmọ yìí the marine kingdom ayi sẹni ọmọ dwuma di ẹnyina ẹsẹ tiẹ ẹsẹ sẹ ẹmu bi kẹkẹ o ẹyẹ adi a ẹkọ so nti afi biara no spirit no wọ ẹnyọma a ọmọ de ba system dem sọjà tiẹ ọmọ wọ ẹnhyehyẹ yẹ a ọmọ hyehyẹ na ọmọ adrafti ni nyina na ọmọ de aba fẹsẹ kaa 2030 ọmọ program ní ọmọ bẹbẹ bẹ wíyá sí nyinaa 2030 ọmọ program ní nyinaa ètí yíyá ni so a ní ọmọ lanche sẹ́ni ẹ̀mí pàtó àfi bí edu a yẹ lanche ká foforọ sáà ní ọmọ nso yíyá bí edu a ọmọ lanche adé foforọ ẹ̀bá sísẹ̀ mi sọ̀rọ̀ yọ ọba náà nhwẹ́ yá bọ̀nsán bẹ fún ọ̀hún siesie so ama wakọ̀ náà kyekyere ama kọ̀ yá adé ẹ̀tún nyàmé mìíràn wọ́n yẹ mí lè kú ti sọ̀rọ̀ wọ́n kásá wọ́n bẹ̀ wíyá sí wọ́n wù mí gírí nà dẹ̀bi o pàtó wọ́n wù mí gírí nà dẹ̀bi o ètò ọba bẹ̀ sí èmi gírí kú èkú ti sọ efiré èyí lẹ́sẹ̀ kọ́nà jẹ̀mẹ̀sọ amẹ́ pàtó wọ́n bẹ̀ wíyá sí ọba bẹ̀ sí wọ́n wù èmi gírí nà dẹ̀bi o ti èmi gírí nà kú ti sọ efiré ẹ̀yẹ ẹ̀sùn ọkọ̀ sùn obi ẹ̀kọ́ yìí ni tí mi yẹ kó kó sọ̀nsọ̀ akanti apani ho musuo nyinaa na kristo ne ba koto mi wewo store na ɔde akɔ salu na ɔde akɔ gu ne tiri so kristo fɔ maama nsakira ma de amen who hear Christ question eyi na ko tisu ni baabi efire onimo wo ni baabi efire ɛni tumi ɛtɛ akyire ɔsɔ ɔha na akyire mi hyehyɛ o question ɛbɛ bɔmpa ɛsɛ onyankopɔn mi nipa nyinaa ni yi spiritual anyankopɔn mmanka ɔmma nipa nyinaa bi yi
Ọbani wù sẹ duane ẹyẹsẹ wọ die na ẹyẹ ni wọ fẹ deɛ na akɔrɔ na yɛ wɔ mmatan bebree a mmatan a Onyankopɔn de n'agyapade ahyɛ wɔn nsa mmatan Onyankopɔn de n'agyapade ahyɛ wɔn nsa sɛ mo ntete n'agyapade na mo nhwɛ so hwɛ sɛ na o si titi ba a kɔrɛ kɔ sukuu hwɛ mmɛhyɛ wa bɔ ɔgu ne tiri so na mo ka sɛ freedom no a ebi mo ka sɛ right ne bo a right to worship right to live right to one obi awɔ ne fa ahodie obi awɔ de otumi yɛ mo ka sɛ firi Nyankopɔn baabi o Onyankopɔn wɔ soso saa de nso sɛbi wɔ me right no wɔ me right ɛna ma nnɛ bɔne adɔɔso wɔ wiase no ɛna ma nnɛ akoraba yɛ bɔne kura wotumi ntea wɔ me right na ka ɛdɛ na nka bata ɛte sɛ wotumi da na wo ba ɛne nam abɔnten na gye ɔba ne bɛto kuro patro 80s ne saa brabɔ ne bɔ Ghana dabi o 90s saa brabɔ ne bɔ Ghana bi ayɛpɔnsɛm na ɔmo nsa ne brɛ wɔ ne 80 akɔfo etimidɔfo ne brɛ mu deɛ wɔ no na si hwɛ yie ana bɔnsɛm mpo akɔnɔ so ansa wɔ life ansa nyame abɔdeɛ gyeme so amen anɔpɛ yi controllers hyɛ wakɔnɔ so akɔnɔ no a ɛbɛ mu a wontumi ntena na oyɛ masturbation hyɛ so yie hyɛ so masturbation praise babo di mprensa masturbation na mu o dabi o de tutu bɛ ma saa na ɔnya ahɛrɛtɛɛ na nkokoro wo so kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ wobɛnya stroke wobɛnya stroke yi ɛyɛ honhom a bɛtere mu ɛyɛ honhom fi gyeme so amen ɔbabɛsi a na ɔso yɛ the same thing kabomba bo a yɛdi nyinaa yɛ mmaa bi na ɔmɔyɛ lesbians kabomba nkukota so ɔntumi nto nyinaa yɛ saa maa ɛhonbane gyeme so amen yɛdi nwɛtɔ yɛtɔ so ɔbane ɛnti ɔte n'abani ɛnti ɔbaa no te n'abani bi ɛna ɔdi yɛ nipa ne kuro ɔka ne ho so ɛna wɔde bi maa ne kuro a ɔka ne ho hallelujah amen akɔnɔ bɛbi akɔwie no na ewi asabrabɔ a yɛ bɔ yi ɛnso ɛwɔ hɔ nipa bi a nso wɔtumi to sɛ woyɛ kristoni sɛ woyɛ kristoni barisa wɔn nso ɛba a mehyerɛ wo nkɔyɛ ho bare gyeme so amen sɛ wamanneɛ ba a nkɔdi ho awo praise God hallelujah James chapter 1 verse number 12 yɛ na bi mu kyerɛkyerɛ sɛ woba kristo mu a nnipa nsɛ wohyia nsɔre woba kristo mu a nnipa nsɛ amanneɛ to ɔdɔfoɔ obi kasakasa wɔkyerɛ wɔ wɔboa Bible say kasi afa ma ne hunu kuma ko pe so ahewe mu ho eti woni pa bi a wote mu pia so ne ho kasi ne mo hwe yie ana wa ma so le ankomo bane say no play control your life so akono so ji akono me pa mu a na we pro bi ne na tan we pro ma he prophet baby a woni oba na ontimi o kasi we pro ma osare na me pato wan na obi sika ontumi because ebo no sori na wan kontopa ontumi because ebo osori na me pato ne buom fu obi a ontumi because when na akono pania etiti ni pamu o ayi ati o she tire ya ponsam you tina no pai me na me sabra enhyem na en control last no akono no a ebo mu a na o papa ne dia dia no hyeso because what when you kristo ncha ho kokoro what my potential about get it on and pay. Praise God. Hallelujah. Heaven what you got. James my best what was I when you just say yes swaba. When you fit yes. Yes swaba. Hallelujah. Amen. Don't you be but was be busy back. Person. Be busy about I man be busy about you. Jabo mono. Ejejo ayapolo pa na person. Ejejo. Ebro mu ase. Jeme so amen. Abante na washa se ni utu na mo so be wa no ababa omoni no person wo so ho fe utu abihire opana ne no obata man kwa hweye no amo opana ne je person na uja wo ma wo se kikire ono banyem onsan ye
afọbaka kyerɛ sɛ kɔyi nsɛ tugu wana wuyɛ because yi sɛ na kɔyi ɛbɛrɛ wɔyɛ da yi bɛ mu bɛsi gyeme so amen wɔsɛ bɔne ntutu aseɛ ɛne ɛso aba bɔne ntutu aseɛ ɛne ɛso aba yɛnti matɔ ɛhyɛn nipa ɔto ne bo ase wɔ so hwɛ nti awurade nsɛm sɛ nkanɔpa yi medɔfo a wotwa mu medɔfo a wotie nyame asɛm awurade sɛ nkanhyia no wɔ nipa a ɔto ne bo ase wɔ so hwɛ ɔto ne bo ase wɔ nsuo na ɛsɛ ɛnsɔre ka nipa abra wɔ hɔ se gyeme so amen na meyi mpae ma wo sɛ awurade mma nsɔre mpae bae woyɛ bɛn a ɛbɛtumi atɔ yiw gyeme so amen ɛsɔre boɔ ma ɛto wɔ aduomuo nenam kwasi na nsɛ yɛ asɛm sama ɛka ne sɛ Dr. Mensa last week me gyina hɔ bi eyewitness sɛ ɛwɔ hu ne TikTok ɛne social media na kaa bi afiafo obi so ana me gyina hɔ ɛna si yɛ kyɛ da na apake ɛna mbɛyi nneɛma na ɛte san yɛ ɛna ɛte san yɛ ɛna mmayi dwane wee na wee tie munyani o eti kan nya ba bi gyina bi yɛ no mu bose we de obi empra ɛna de obi amu ɛda nyame ase na baako atu the mean was ma we hwɛ kan ase ase mogya bi guguo ase policy bi da hɔ ɔmo kɔ hwɛ yɛ sisa baako wɔyɛ kɔkɔ ne mu odo kakra sɛ wɔn na kan no tai no afa no sufiri ne tiri so ɛbɛpem ne naase eti ɛbɛ ɔmo bɔ bra ɔmo ma asɔnfo ɔbaayɛ na ɔmo yiyɛ na akasi sane nsa ɛne ne nan me gyina hɔ bi awɔ sɛ kɔsi akasi sane nan ne nsa anɔpa waba Dr. Mensa wɔtɔn cabbage ɛsɛ pa na ɔmo siesie ne saa nti ɔno mo tɛn sɛ ɔhyɛ cabbage ɔhyɛ no kwanhyia wo yayayaya akwanhyia ɛhyɛn kɔsi gyeme so amen na anɔpa yi wo deɛ bɛtɔ wɔ yɛbi o wonim deɛ bɛto ɛne ɛdɛn mu deɛ bɛhyia nti ɛne ɛnum awurade asɛm so ɛtu fo sɛ ɛnhyɛn nipa a ɔto ne bo ase wɔ nsoro na sɛ ɔnya firi mu nsoro mu tɔtɔtɔ a ɛnya nkwa bɔtiri a ɛnya awurade de ahyɛ wɔn bɔnkɔ na sɛ wɔsɔ obi hwɛ a ane ka sɛ me maame me bia baa ababaawa aberanteɛ papa a wotie me nipa akyɛw awurade asɛm sisi wɔsɔ obi hwɛ a ama ne nka sɛ sɛ wɔsɔ obi hwɛ ma nka sɛ onyankopɔn na ɛsɔ hɔ ɛfisɛ bɔne bi nso nyame nhwɛ nti ababaawa yɛ ada biara wɔfrɛ wɔ ana wɔbɛsra wɔ dan mu ɛne nyame na ɛsɔ hɔ kɔɔbu ne nyame na ɛsɔ hɔ kɔɔbu sɛdeɛ wotie paa waboa dwe pɛ sɛ wonyɛ pɔne tra womfa wo yere akyi kɔsɛ waka no wadwe ae maale de no ha aseɛ frɛfrɛ hɔ no so wɔfa adrɔpee no so ɔta sɛ yiw fa adrɔpee no na ɔsɛ mepɛ sɛ mene ɔyɛ atwuma ae ɔbɛyɛ me kɔsɔma nti mekɔ market biara mɛfrɛ ɔno abɛfa nkɔ sɛ woanhwɛ yi a ɔsɔ ɔtena kɛ no bi a na ɔbɛtena frɔ na ɔpapa na wahyɛ atade a wɔtena sɛ ɛbɛma ne sire mu no agu hɔ ana ɔbɛ bia so ne sire ne yɛ kɔkɔɔ gyeme so amen nti ɔyɛyɛ saa na ɔno ani ana ho so a wɔne bɛteɛ no na ne nakɔda wɔwie yɛ aba yiw ka bie no ɔno a wotena mu a wobɛtumi gya yɛ adwuma 1 month da yɛanyɛ mfiri wo nsɛm ɛbɛsɛe because ɔbaa no baalɔfo kita no gyeme so amen ana wo nso fie nso ɛmu ɔden hallelujah ɛti ɛtumfo ka kyerɛ sɛ moani nna hɔ pɛsipɔ no bɛka sɛ be vigilant moani nna hɔ yiw John Paul afei no asi soɔ hwɛ yie ana wɔne namfo akyi ama namfo ankɔkyerɛ wo nsareɛ nyamehya ɛsɛ mene wo kasa fa akɔnnɔ bɔne a abɛteta ɛnnɛ mmeranteɛ ne mmaba Ghanafoɔ wei a wadafo bɛka kyɛw sɛ sɛdeɛ wiase ne sesɛ mmerɛ yɛ ɔsɛ wɔ hɔ a wo ani so yɛ hyeɛ yiw sɔgya sɛ bɛrima deɛ wɔ hɔ a ɔsɛ wo ma nnipa hu sɛ woyɛ bɛrima wo ani so nyɛ hye wɔne bɛteɛ na yɔ bɔe a wɔno wii da
na wadam fa kyɛw sirisi ɛhyi wu kɔsi te wɔn hyase anoma yɛ twene kɛse otwene kakra no otwene bebe babababa ɛnyɛ saa kɔsi na wɔte ɔkɔ yɛ si ɛhyeɛ sise wɔn kasa maame no papa nim sɛ wɔyɛ good ɛwɔ fie ɛso wɔn nam wɔn nyinaa wotwa wɔn nyinaa sise wɔn ne wui no kɔsi wɔn hyase ɛhyeɛ o ɛbɛn kakra sɛ wɔn nyanya at the age of 19 years na me patro o wa hembe bo an kosi condemn for you hallelujah amen o bebo nyina sai eso bia la o da kupo bo se wo e ko be ko so tade abusua sabre ama busua na diye bere na ko bani a o do on ko bo na wo nse wa ko no so di enna obra ba hase ese kosi no ni na se nye bembo nsam fa nipa yakono so ana se nipa brabo you yakono no bonsam so say jeme so amen obo ma na sike nipa ewuwe no kosi adoma fa nya meti free yebewura be pacho esmas mo a wo tira haya wo kokele tia o wo se go high school kai so alodu kosi yebe gura jam high school dancing sikani problem di kwase na wa lotu hatua ana nke 2 series aso ana kwa wa budget Ghana high school 3 series ana also pentema ko fi do safro kwase utu high school ana so safro be agwaga dancing na no so to aso etu ba bu fi na o kesusu kwase wiase akono pone sikani bra abetete ni pemu na ndofo abetete wa kogu ene mase o kwase betete wa kogu ene mase to me dey mase ma no pai me kanya ne se me pamo cha ko mi ehwe hu yie na bonsam ama no pai ama na mfa yakono so anye gire hu ene mase kenga wa me papa ne to so no ajo sai ase bi se wani bi so yakopon hwe efisa pandi bi so onyankopon hwe na ono so bi anhwe na so ni pe bi anso hwe na so bi hwa me na so bi hwa na yo no na kono e wan kasa wa kono e ti be da ba no jejew akona no jejew akona na jejew obi afra ka che o se na no hu se woni obi ni ukuru okurumshiano ebi emu okuru na nde kura kwase ni se de no osini ababa de gina o otu se bidu disamage woni na ho onya botre ni kuruba onya botre ne nkasa kwase ya na no bofu aduane a wono ama ne kuru jiu enanso wane ne nda ni kuru kan ya no asom na no wo de chill na me batie asotro nai aya na afumo ma kwase jeme so amen na me batie na nsan mi si mo fie sha no pabi awmache be se 5 eja wonma e se mi geto sha na eba ni de bi na boso ni ti de to kwa yi de sha wasakoso wo chichi mi o be ma ro wasakoso wo chichi mi o wuri se no mo kesi ka mo asem ba me na duma o ye no utim se sika bi ayira kosi sika bi yira ana ba ma ni chichi ma tire na yire na ka o ba ne ka bi ma ba utim se ba ma so wi wi na yiri sika ana ni sika nsa wa na fa ye ana nsa wa na fa ye wasakoso wo chichi mi o asma me kan me na fa ye kan ka tira na fa ga etuma mi yi na ka na mi ha wuti mi o obey ke won twaso be se me dem so na atize dem hwe video ati o ma hu ya ati popo edamo so bi wo bi e ko a ashe se na ati so bi bi ko so ko se kuku na we grazie Kristo na be popo na o mo baba ko no tie mu osu oba na ma na ajije kwase afi grama pa oben na afro ba bo ache one can and one to ni kuna bo kwase hallelujah amen ano ya ho akona be tere yo be bo ma ori ni proti ade bia wodi ni kuna kwase aya kono pa na tu ji na de bia wo kwa no ano ya o kwa no ano ya o kwai
Sister Gladys o kwai Jemeso amen yete wa doko me to so kwai na akoro ni nsan na Bible say akono ni nsan a ewo pone pone ni wie nyina se wa hwe ye na wakono no enyini na enyinsan a ebe wo pone baba ebe wo pone o kofu ana presi akono so ake shaso akono ni nsan a ewo pone na sabani ni wie nyina na sabani ni wie nyina ewo hallelujah amen the Bible say pone ke je ade hallelujah amen enti akono pone na betre mu a wode pop pone no na wie wo kofu na wie wo aye John 2:50 akono no ewie nyina ewo wani na ho bonsam wo ye nipa tanfo kese wa asase so konse me da fu se woni ma me ka tire bonsam wo ye nipa tanfo kese pa ba ko a o wa asase so woni bonsam ansa no wo aba ene mo yade to bra wo ti ase so wo nso awurade a o pa cho Yesu Kristo so ka ma je ntoma pastor treki so tire Jemeso amen na ewuasi we a edawo sare enawo pawo ebi enawo pa ebi so wa hwe ya akono no ewo mu no bonsam be faso na prayer no be faso no ubenu so be tangana Jemeso amen yente do acho ento aso no ko osi try go to verse 15 ato say ewuasi no nya kupon do ewuasi do eni nya kupon do hallelujah amen akono etu mu no ana tire odopo mu yina di o kaso edinya na meka ma say say emema omu wa ni yewi nyina omu no omu yina no kaso na be so ba ma tu wa ni no no na ye ono ye you tell about mu a so do ye o ko wa le ba pa kan ai ono ye nti na ti ko wa le ba fofo be kan ye kaso Jemeso amen say ka onya bopon dia kono ma nipa ene jira so de ware anameboa kwase enti se unya akono no a ana untu bibi ho na mo anameboa kwase se ano me kon se me pa cho me sise mpidie emra ha me be kenya nsema bele ba bi o Jemeso amen se ano me kon se me nya ba buru ya me pa meto ebi ano me kon se me nya mo ba fu ye so ya me pa cho me tum sika goto enti ade bi a wo ye bi a wo nya ho akono kwase ansa okoya na mbisa sa akono no ati mo sele tie ay akono le papa ye bi nyam ne tuma ana se ay akono ponya ye bi abu nsema tuma ahine bi ne wo wiase onya bu pa hini ani o bo nsema hini me ba so ahefa na wugina yes to me jari na odu obo obo e promote ana pa mi bisa wo me ba fa o tike mo wutamo abanjuma ni polisi ni soja ni fire service ni maame ni asime bisa o sai akono mi enu na wo wiase kwase ye wa kono bi na mi atuma anya wa kono boni ale de polisi mo aduma kwase na emu dia wa hai ana no pai wudu ni podia eye kabla mo ti school mo bo o papa the school fees ya ma na wo de ke do ko tre school se sua mo ma na da che wa bra be nye ye pass do ko tre school dem na wo se ke bra e ma se na mama wa no mo ti school mo sa pa boys school for na no ka na me ntro ba so en ka wo be so school ni boy no boy no be so pe na go bisa se fa le school fees no e pass sa me school ni get school get na wo ye school boy so I say I say pa no bisa se fa le school fees no pass adwezi pass na we ya no ka tell so ma me na papa no ka say ti wa o ma no school mo try no timi we see the one ka iPhone take iPhone na ni school fees ya dama le so mfa me tua no the back of the school pass
Jemeso amen. Amen. Yete wajaba. Kono wiase. Jewade asem se me dafo. Asase atiso yi. Enye ne honam mo gya na enya wo. Kwase. Enye ne honam pre. Nipa ye nam hokọ basa. Enye ne honam mo gya na enya. Kwase. Enye hombone. Ayi so jase. Ana hombone so mu fe nipa. Ana e proti. Jemeso amen. Amen. Yete wajaba. Kono wiase. Ete wade asem tumi mi ru fa no pe se. So ye Kristo ni me sira o me no wiase. Anani o ba wiase. Me no wiase. Kwase. E na Kristo ko beto be e tu wiase to wiase zu. To wiase. Me ye Kristo ni ba hwe tuma we. Hwe tuma we ye. Sika bon sanwa se o pre tuma papa di sika ye. When na ho ko bie bia ba se ni pa emere nsanse. Oh. So pastor. Kwase. Adi so from country. Jemeso amen. Amen. Na so ya wo ko du ko sia da no pa no ko be fe was ma pa so mo fie. Ko sala ba ko awo yesu wo se wo de sumo wu ate no. Na wo ko anopa wo be fe was ma pa so ya be fie. Na wo ko so de mo kwanya dai ko be ye dai. Asofo pulu mo nsakra mo atwe. Ene se de bonye se boni pa adwe mo no. Ene se me pata so de ma pechi tete mi sase mo. Baby. Hia. Tete mi. Uko tira so dem so for leader. Uko preach the news. Na leader no ba so opo edu opo say. Opo say. Jemeso amen. Amen. Zena so for be no no. Adesa no ba mo adesa kan se no mo pe. Because ka sakrawa di Japan ya operation na ma. Can't no do you. You are going to be blessed. So that's it. You and someone ever pampeli pankwa and I suffer from eka. Baby, I'm calling you. Baba, who are you? Someone will preach can by this empire. Open TV. Oh, last week, go preach. I can say, you call unity. Now I appreciate you. Oh, preaching now. O tinki sana o de to ho ana bra wa ko so mane na zira be bi a so fo pichi bone sa o pichi bone na ko pichi ye o ke Genesis chapter 6 verse 5 na wa so Nyankopon ru so lo no patricia eni pa bone adore ya setani ya kuma mo kwase na be bi ya se bi ya bone na to me tu ya se kwase Bani nsai na wakoto nyinsai you. Bama ware ne yere mo firi ne yere chi. Aba ware ne kunu mo firi ne kunu chi you. Wo mo ko nipa e bi pesika. Asofo bi mo si nipa physical all because of power by faith. Na bani a eko so Ghana any wiase no. So you preacher who preaches salvation. We preach. You be preacher from Kwadia Kwase. You be preacher ti abone. You say le bone ani nipa betra. Oba so la preach be le ma. Onse ntimi nsakra wale. Kwase. Asori awo ko no boyfriend ete dem o. Asori awo ko wo no girlfriend ete asori dem o. Onse ntimi nsakra wale. Is a message na e ba 2 minutes. Jemeso amen. Amen. Yesu no to ko nko so no go sai. Afi ko no ya se na ni no nso ga da samse no pai. Me do ko nko e. E no ya se na ya mo ya se. E no ya se. E no ya se. Kwase. Elias na ko do twa. Dia dia ni hu. Dia so tie otu. Dia nsaka obetu. Aka krabi ni no bi kwase. Ola fa aka krabi ni abele da wo. Kai. Obetu kente pa. Ya de ta wa kasa. Wa aka ti aso. Ada wa ta so be kai. Ta pa. Na wa bra ba obo ni na pere ni. Kwase. Ho na se bo ma fi ni wo be ye do. Se bo ma fi ni. Madi ebi da ba ma no so. Lori ho. Madi ebi o owo si promo a owo fi a sika bomba so lo tra didie. O didi wi a apema fonto ma lo bi pa ni sa o. Pa ni sa wi
ya wode fu okono ono traje na o me je ya bo ile no ye fi anya o mo kokopra agadi si popo ne ma otembe kan sabre yani sasa bro na bo beso ya bishia me on ma kwa ba bisa me planzo na so na de ma me ya na da ne ma ne na no etwe wo ehia yesu ke jajo ma me we enye we na aba aba ne sa o sani u be ni na eketia wo be wo wa we o na ti wa ti emi eti sabre ya oda we onye obusia ya aka papa bere wa ya wi o ba ni nyi na so wa ti emi o enya do to adaka memu a to nya tebu mama se wa ya wi o ishabi wa ti emi sabre ya oda hu age usuro da sani no da sani so hallelujah amen na etumi koso etano mami etano ena bo wo se ya se tumi bi na do ba wi aso ti awada se tumi ni no fa na paisa ewasi wo wa atawo no me tofo emu ani nkam bebree kwasi ti last me ba me ka cho se ya pantufo o tawo so a o be ko aye so amen amen Bible say no you know yase ana ne ma o yase ana say no ma o yase aso bi do yase ha so jase e ko no ma o yase do so bebre yi e do so bebre ko do ja de odu ani hunu ne de me hunu na ma bo ka kwase na fe na me titi ma ko ti bia de odu ani hunu ene de me so me ni hunu ene na ba bo ka wase yo ma o yase ka se ka ho kwase so jase mo ba po kan se e tapanye bebre ne mo koso because afraid you dey juma wasi anasa ni o me won wasi na so be do yasi a na so be chance asu we so na o de wure ni na se yasi won yo be mo a na e ga ni mo na wonyanko ponto a e na asabre na entire mo hallelujah amen na me se won ti mo na me pa to mi sha chance to aba ba sia e ti ka bonte Jesus ya ma fa de ke bi o mo ko so efure kade bi eni pa ho ho a eya bonkonta se bi pa sese mo na o ya bisa ho wo ye kristo ne tin trust of ba se shawo ye o so paso as na Deuteronomy 22:5 na wa kan na ba paso che se na bi we ti aso de eya nye na ko bi kra to do mo se asem bi ara mi kan no adi bi ara me ye aka esese nubisa sebe ebeye Yesu fe hallelujah amen e ka so ri ono panu a wo be pie no di ka sa mo ho ewo ahwehwem na me na kama se oba be se be no wu a ya de da no a me pa chawo ya de se e de Jesus asha ndini ho kana fo ba mo ma do na ho e pe no oba be se be na me pa chawo wu ma me pe no wu a ya de da no a tete Jesus ana address ne da ndini ho wo lo ba na wo tie me na pankwa na kwa sori a tiase wo ya no pe na pa se kramade e ye wiasa ko no abetira mo e de to eku enu ase na sasama no kwa yemfa jensen ko emma yemfa jensen la enshamo ebra wawu enkosie wo a ehyewo de ne nam kan abonti so epede wa so de mo epede wa duo mo epede wa mfie epede wa pro no so yasa ko no so brother says mo e no yase ana ne ma wo yase nyame wo yase na bema pa wo nyamfo nyame de ame pacho wo busua sha wo sa na wo no so ko di na wo ko ta ya bra ne yira wo so ko diskini na da bra ne yira se wo yise se de be yiri ntogo anyina gu abonten ama hohombone e twamwo ade fa ba awura na wo die oba wari onyapa oba pa wari ebe pa no jeme so amen promise and pray le na betra oba da no hu bi ale na beda na apepe na no nyam nyina oba to ade eye nto all because of say we so so wa punya mi asa rather some to me no for pray kasi e ma bon sam sisi wa so sa aken sakran sam ye ka tira wa dwen wa koma no
Jẹ́mi so amen. Amen. Kan wɔ se me pɛ sɛ me ho yɛ ha. Eti mɛ hyɛ trouser me te hɔ a me ho ngu hɔ. Na mpatwɔ yɛ maame no a me patwɔ wɔn mo hyɛ yɛka nsa kabali street yɛ so wɔn na ase no. Patwɔ wɔn tra so wɔn gu hɔ baabi o. Wɔn kɔ no wɔ gyina teɛ. Na da bɛ tɔn nsa gu hɔ ɛna bɛ hu tumi a efiri soro ɛdo ba asase so. Yɛka ne sɛ yɛ wugu. Wɔn mu da. Na da wɔn bɛ wuo no. Na yɛ bɛbɔ tum na wɔn teɛ. Na wɔn ntumi nti wɔ ni. Ɛda no maame ɛda no wɔbɛbɔ nsɛm. Ɛda no wɔbɛbɔ nsɛm. Titɔ yɛ sena mo hyɛ no ɛma ɛne mo afadeɛ mo nyɛ mo hɔ yi. Na sɛ wɔn nyɛ nkɔ bɔ nsɛm gyem. Bɛka no kora kyerɛw. Wɔn nyɛ nkɔ gyem. Because yɛ tuma de apaade a onyankopɔn ka wɔn asɛm ɛwɔ kyerɛ kukum sɛ enukwa sɛ ɔbaa ɛhyɛ barima deɛ yi. Na ɛhyɛ ɔpɛdeɛ yi wɔde pa sɔre. Because yourself say Christian. Jẹ́mi so amen. Yẹn jẹ́ lọ́jọ́. Wọ́n sì jẹ́ wọ́n wíyà sí nyinaa. Nana kọ́nà hallelujah. Amen. Honam the lust of the flesh. The lust of the flesh. Ẹni ní ẹnu àná ẹ̀kọ́ so. Ẹnu àná ẹ̀kọ́ so. Ẹni ẹ̀kọ́ ọ̀bẹ ti so. Ẹ̀yà honam akọ́nà. Na wọ́n akọ́tù bí jẹ́ ní ti sẹ́. Ẹni jẹ́ bísí mi nyina kanta. Obi bi a wɔyɛ gugu sɔnsɔ akanteɛ apra ne ho musuo nyinaa Ghanafoɔ mmaa yie suatera mu de suatera ɛmo de papa kɔsi na kɔsi pere mu kasa na ɛni ntiɛ hɔ ní ati paa ní obi na bɔɔl nyɔnu sɛ hyɛpuru mu a yɛde baaburo baa yɛ no ɛnu ana ɛde hyina bɔ baa yɛ kɔsi mo na mo nyɛ aburofo n'akyi di buro ni akyi na wo putu so saa emu mbɛhyɛ mu we ana mi de mi nkɔfa yinu nfa mu nti wo gyere yayɛ dada wo nyɛ putu tiri nko adeɛ no ano no kɔsi yɛmfa ɔba wu a yɛmfa gyesi ne da no ɔba wu no abɔ mbɛhyɛ a yɛbɔ paa ɛna yɛsane kɔsi sɛdeɛ bɛyɛ wo fa nkɔ asamado na sisa mbɛhyɛ kura ne yɛmfa nkɔ asamado egu ti so pɛdeɛ ebuti so ɛyɛdeɛ maame ne sɛ ɔyɛ n'akyerɛ ɔna wɔ ɛnyɛ fɛ akyɛ ne fɛ sɛnɛ nyankopɔn hwehwɛ Ghana ni ababa wɔ wata hɔ pɛsɛ n'ataadeɛ wakama wɔwɔ transa ne ho wɔ nyame nhyɛ ababa wɔ ɛs hallelujah amen fasa ɔbɛ bɛsi anante wate ne ma nyɛ osuo na ɔntra praise God hallelujah keka bɔ wɔn mɛmpa wɔtɔ so wɔtɔ sɛ na deɛ wɔn wiase nyinaa baabu si deɛ wɔn wiase nyinaa wɔnam wɔte asɔ de gu kuta wɔn mɛbi pɛsɛ wɔnam akɔnɔ ɛna wuluku ne sisa wuluku saazi o hwɛ obi ka kyerɛ sɛ wuluku saazi a ɔwɔdidi watam o pɛsɛ ɔwɔdidi watam complete yi wuluku saazi ayi ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ wuyi kamanfoɔ yi na wansa ka sɛ ɔyɛ ka kyerɛ ɔyɛ ɛnyɛ o wuyi kamanfoɔ yɛ ka kyerɛ ɔyɛ ɛnyɛ awurade ahyɛm se deɛ wɔn wiase nyinaa ɛyɛ honam akɔnɔ eti honam wei no yɛwɔ akɔnɔdie bi wɔ hɔ a ìpàtà ọ̀sán wọ́n de kàn wá ẹ̀kẹ́yẹ bá o ẹ̀mí yìí ẹ̀wọ̀ kristu kọ́sẹ̀ nàmíyẹ ni nyẹ fún káyẹ bọ ẹ yẹ pẹ paa ní sọ káyẹ yọ bọ yìí paa ẹ̀ka wọ́n nya fìyè kọ́sẹ̀ sọ wọ́n sì fìyè yìí na wáyé bíà bá ẹ̀wọ̀ fìyè kọ́sẹ̀ ẹ̀dẹ̀ Ghana fún ẹ̀sìn kàbọ̀ bẹ̀rẹ̀ àbàbà àwọn ọmọ bọ̀ bẹ wọn ọnkọ kíláàbù ase kọsẹ tọhẹ náà kọtọ nsa no bẹ gu ne dẹ wà wàyẹ bá ketewa bi hyẹ wọn hyẹ wọn hwẹ bi wọn kúrò sáà wọn gyina ni ayé obi a n'odi nsẹm bẹsẹ tìkà deɛ wọn nam nípa nsẹ nka wàyẹ bibi sáà náà wọn gyi wọn ni na mẹrin wọn fẹ bi gyi na wọn pie na wọn kọ kíláàbù na wọn gyi wọn ni na wọn tẹsẹ akọhwibere na wọn bẹ bi deɛ nka wọn nam pɛ paa no no kwẹsẹ sọjà sẹ yiw nka deɛ wọn nam pɛ paa no sɛ ne papa ewu tie mi baabi a wọn ne wɔ yere abɔ bura kotoe ɔbaa no wayɛ mmerɛ kakra na nka ɔhyehyɛ ne nka ɔpɛ mmabaawa yi bi ɔmo di dwa wɔn so na nka ɔmo gyinagyina wɔn pɛm deɛ nka wọn nam pɛ paa no no yiw bɛrɛ awurade asɛm ɔmo akwan kwɛsi awurade asɛm ɔmo akwan the lust of the flesh
Kadia ehunam we papa ne say ababa sori anɔpɛ ne Ghana fo maba on do no a ɔsori anɔpɛ before so be dare no yes what pesi bi anima efita na odi nkan dia sere na nim bɛ 5 minutes ai odi pesi na sere na nim saa enye bi bia o pesi na nim no toso ofu pesi na nim no toso na woni na toso ni sade pa na be fi nya hwehwe mo enye kama na ba mu a woni na wodi sade we ye no a pesi toso e dia pa na be fi nya hwehwe ohia ansa na no wadale awie no obeka ni pata ahwe mu eno so edwa baako kwasi kontina ni echi kakra na odi nyebe ba fafa ni kakra ansa no wa ye bia eno so ayese ye no abae bi no na wati nkuni bia frasa no odi sira na ji pesa ne kala toso ye honam pere no jemi so amen amen ye honam papa ne say young boy na ka be hia no na wa gogo no na wa wasen ade ale po de fine eye wo sana papa dia no go de sha eno babu kasentia ye mo wese o ma ne mfa wi ase kwan so la ko to crazy case ya kike biso ni crazy case ataje wi ase ni se ne bi se biso ni so ta se ai ataje se wi ase ni o eno ne e bi sa se biso ko fu wi ase do o wi ase do something don't you see na aya honam akolo because eni wa akolo eni o ma honam ne pen you so I put some dia akolo you jode for central market different tadia e ma no kototo shi tadia le to e mo nyina ye transparent ana do beto de emunye transparent na nso a entrani koto be you sabra bo me say bomode na se wa kono so akono bi ejejo akono bi jejo bomode na se so na no betima se so a enyame asem o ya sam ya resha so keka babo ne ko eni wa ko no koso ko eni asitema wo ani asitema wo mi woi o yonko ne me wo se o yonko ne me wo se o depend ne asitema wo koso ya se do emu implication there eni wa ko no the last of the eye you if you now do because of I was a pam na me ni me nya pam say me mfam ani ko so we enter ya baba wa kosi so be bema what ye nyina o enya adwuma no obe ye o baby o enya adwuma no obe ye o e ma ba na o mu nsure na me hombone eto no no entade bone a o mu hyere twam no so ospire shane sa frese de ababa na sia skin no na ne to hu no sa na hudie no no ye nse bi kata na senza o fresa na e sheki ko bekum na balifa e ko bekum na e balifa o wo ma so de ne sa shere boto ko fwa le bedra peja ju to ana bi be bantim se o ko fu pe ababa bi o to mantem wo on ko pere no ne ko da ai wan cha se pra on pe don simo na on wa so panie se be yo be nya papa ne na da brother akọrọ wa jẹjẹ wo ẹpọ ni bisun fuku je ayi so ọgbẹyẹ wọn kasa yẹ mba ọbẹ tẹ na da yi wọn nam akọrọ no wọn bẹ jẹjẹ wo jẹmẹ so amen yẹ ti wà jọ ọsẹ dẹbi wọn yà sí nà wọn kọrọ ní ẹni wọn kọrọ ẹyẹ wọn nam akọrọ ẹni ẹni wa kọrọ ẹni asitama wọ wọ ẹni wa kọrọ kọsi wọn nam akọrọ ni wọn ẹni wa kọrọ. Shekazie kep ohwe mansia obi asie ne yonku bi ananadamfo bi one ne asi so abrabom na ono nko ane ontimi mo saa abrabom bi a na naniwa no afano na betrem na agege no ai bewi ase na ono ankasa no be ma ko jisi debo semu pa na edoru anaka je se sika na o pe no benya beto betra ewi ase 5 years na papa nya jato 5 years
obewu afei na ɔpa de nsaka woyɛ sɛ ana obi akɔkɔgye sikadu obi asu wo akɔbɔ nsɛm de kɔsɔmaaki na wɔn moma so na ɛsɛ tamaaki gyeme so amen eti sɛdeɛ ɛka James 1:12 wɔse sɛ wofa nsɔre mu a na wopra ho ase tena bɔ mpaeɛ a na wofi mu tɔtɔtɔ a ɛna Nyankopɔn hyɛ wɔ nyame ɛwɔ diamanyɛ bɛba nsɔre bɛba nipakyɛw sɛ ɛto wo a fa yɛ mpaabɔ ɛno nti na nɔpɛ yi tufe church a yɛwɔ sɔkoba ho village okura da bia yɛ deɛ si hɔ a yɛyɛ mpaebɔ mama ne a woda mu wobɔ ɔkɔ ɛnsɛm a yɛkɛ mfra wɔɔke ɔpɛ sɛ ɔgya wopɛ sɛ ɔgyae fakyɛw yɛpukyi ne aplawate ɛpɛnya adagye de woayɛ mpaabɔ sɛ wɔmbɔne na bɛkyerɛ mu ɛpɛ sɛ hyɛ wɔ bia woyɛ lesbian woyɛ masturbata bɔne biaa ayɛ ahoma akyekyere wɔ adeɛ bia ayɛ bɔne ataadeɛ ɛhyɛ wɔ nipakyɛw awurade yɛ krado sɛ woba ne nkyɛn a ɔbɛboɔ atoɔ bi ɔde nkuku tumi awura mu na wo a nipa mfa nyɛ hwee no wo a nipakyɛw yɛnya nso mfasoɔ wɔ busua mu no awurade bɛdane wo ɛde wayɛ biribi ahyɛ no hɔ no wonya nkɔfo bɛgyina asɛm di wo a wobaa sɛ sɔfo mɛmɛ nipa bi a menka mprɛ abusuafo wɔ aburokyire wɔn de sika bi abɛsi sɛ menyɛ japade wɔ fia no mɛdi sika no mefiri wɔn ma nso menya asɛm aka me ka nso a wɔmɛtie nti mo nto saa ahono mfiri mu na ɛde wayɛ mpaabɔ ɛyɛ akɔla bɔne gyeme so amen ɛti naanɔ ho Paul tena se dii ana ohunu sɛ awie pere mu a yɛwɔ no ho bɔnsam ɛfa nipa akɔnɔ so ɛhyɛ nipa abɛra wɔ enti n'akɔda a wɔne nyɛ nyame adwuma ɔfrɛ no kata ne so ɔbɛtɔ no fo 2 Timothy chapter 2 2:22 2 Timothy 2 verse number 22 watɔ sɛ ɛtifi asɛm sɛ Timothy abɔwɔ pa wɔfutuo Timothy abrabɔ papa wɔfutuo hallelujah amen abrabɔ pa ho yɛ o wɔsi ho wɔ mfasoɔ mɔmɔden ne bɔ bra papa wa tete wɔn sɛ na no soro mɔ kan powers wɔsi de mpa ɛyɛ sena ahonya de mpa abrabɔ papa ɛyɛ kyɛn bibiara bɛtɛn wiase na wɔnyɛ de papa ne abrabɔ pa na mepatɛ wu a asɛm a da so no ɛnyɛ asɛm ketewa nti ɔsomafo Paul wɔne Timothy ɛna nam ɛyɛ awurade adwuma na yɛsan sɛ anyame asɛm na ho hia na ɛtwa sɛ okristoni biara tumi ɛsakra nipa nti Timothy na ɔsomafo Paul na ɔtumi fo kwasi okristoni a wotuma no pɛ when was the last time I would preach to you this on Sacramento? We a preacher would take care and come up from across the can at the Sacramento Machine people would take care. So question. Now what can come over there and I say what can come up on something. Jimmy so amen. It's not Paul too much to say. Can I not be one corner? Was it Abraham Papa? Question. And who put you? Potentially when you met Jack. Question. Abraham Papa, and who put to you? Many about Mamma did not walk in Abraham. But Abraham Papa, a town to me, but Abraham Papa, and we now know so the door. I will be the pet tomorrow in some was it is a minute dancer. Oh, Galan is a Duma property person. Over pet tomorrow office here, Duma, and I saw tomorrow. Was it this programs? I mean, to answer. Connection Maya, all pet me patch, let's move by Ama Babawa, or on any diamonds. So just here, you, police in Wajuma, police officer, the police here, connection in the city, or near Baba and diamonds. Pasaya, they do. Pasaya, they do. Paul see Timothy, Abraham Papa, and what to do. Hey, it didn't apply to for me. If to party, openness will be to the baffle. Thierry, listen. Seputupa, and si just and I'm a patch of young man who do what can I do with your boss. Papa do Babina, a Putupa will be just sit down on one tongue open and don't go near to the good here.
Say to papa no eya. Jemeso amen. Amen. Nyame asɛm no ɛboa nipa abrabɔ. Kɔsi le fa nso hye waa. Nipa tɔ Psalm 90 verse 7 kinkama. Psalm 90. Ana verse 7. Me mpenu ka. Ɔno akora no so. Me mpenu ka. Ɔwɔ mbane na ti wo. Kɔsi. Akora wasi so o ma me tu fa no mu na. Ɔwɔ mbane na ti wo. Pastor ya no papa kaka pounds. Kaka pounds. Mbane na ti wo wase. So post ko ma me tu fa no mu na. Oh. Wo ya de me na na o ma me ko kan no mu na. Jemeso amen. Amen. Let's watch us. Watch us. Awurade mra yɛ pɛ. Ɛde do ɔkra. Ɛde do state. Awurade do state. Ɛmariamfo nyansa. Awurade sɛ yɛ tɛ. Awurade sɛ yɛ tɛ. Ɛmakomato yɛ mu. Awurade mra hyɛ wo tɛ. Ɛti ani. Awurade so yɛ kronkron. Ɛgyina hɔ daa. Awurade te mu yɛ nokorɛ. Hallelujah. Amen. Ɛti sɛ nyame asɛm no wo fa. Esiesie o. Esiesie o you. Sasata si asiesie ya bedira we. Soja ni ntima kyene mfo. Police ni ntima fa me empa hang up no me sai because we see a problem here no. Apade a she problem here no. Hallelujah. Amen. Eso na Ghana for mranti amo we sua bia makosua. Utako yebu ya pampa. Se menim se a big forest second tampo waterfalls na mpacho kwaya ne yeka no ho asebo nim die timi no eje wo mpacho kwabranya pampa asabo champesa sai nzaya ne kama asem ne memele de na nso mani ade asi oban hye be ma de na mpacho pesa na model no pampa mu a se mpacho wa sha asomane wo de try and Ghana from that to the great book e pomuti kawo asi kwadonto we hear say Jesus for abrabo sakawadi Jemeso amen we hear say Christ ya dey eba wa abrabo you we are life we are say aba system in this world we are living in the computer world na computer no just here on tse go what the Africa but plus Africa you na Jesus show you Africa Jesus show you free Africa listen Jemeso amen odi diabrofuna chi diabrofuna chi and say your mama say no e moyefo it say ukunu kura to kwaya so just say ukunu to kwaya yo ade bi e friend vibrator person azame no bank da so just say you be man koda na me mafu ukunu chi ne mo ko to vibrator mama le tise abepwe power ne ba kwa ne mpa ne tifo Tana just sadness to me now. Adi we can afford so I feel promote question. Yeah, Madam Gladys promote go for so the babu ai. Ona makono promote go for so the babu sakawani. To afensana afi wo yanche wo pano so sa wo apro go paper. Na sawam obabesia no ane ho ta question. Lesbian company baako a ano ɔte asɛbɛtɛ mu a wɔn mpa yi yɛ ahontɔ tabaako no lesbian Jemeso amen na young boy nso wɔn nso no ɔtutuni bɛma saa nsuo na efiri wɔn aba no demonic kingdom wɔn de ɛyɛ wɔn adi o wɔn sɛ beebi a wɔyɛ saa wɔn nyanyanya the biano for there. Who want those person? Tinano, now Paul, to Timothy. The assembly, Paul, to Timothy. Say, Abraham Papa, and who are true. So, bet my boy, Abraham Papa, said this, when you are true. It also a very board. Say, me, Papa. I want to ya. Say me die one year.
na me ya papa me nse urade obedie kwani amame ejumi ebe je kwasi sami bobra pa otia ode ti ejumi mo nsa kwasi sami da boni ye na me ya papa nse urade wanka bo nsa mo kwasi obedie kwani amame tisa so wutimi agyae bɔne yɛ na ɔbɔ abɛbɔ papa na mesi gobe pie pama kwasi Gana fo ma binom nim sɛ ɔmo dresse hyɛ pa no benya wadeɛ awɔfɛ ɛyɛ suban o kwasi ɔba ne ho ɔfɛ no ɔba wo suban nyama penti mo mɔwrɛ so ma hyɛ atade tie atade ɛhyɛ o nyinaa wanda ne kan nyina ba bantan yi wɔyɛ ɔbɛsima ɛbi o wade mfa bɔne nkyɛn amen wohia Yesu Kristo asase ba sɛ ɛbɛtɔ nipa biam yet you also as a preacher in so preaching. Preacher be so preaching. I say you pan sakra yabe. Emu and someone your hand and on a pay with fire bobra. Sikawaji. Sami bobra pa. Oh dear. Sami jai boniya. Na me ya papa. Me name say rade. The baby kwambi. So I don't hear me dear. Sanopai, Medofo, Obo Papa. No, you are dear, clear when you're nearly so. No soup on this one. And rather one tune to the down. Quadrum 321. Was a rather one tune to the down. That's what should be our home as I see so. What is running in your motion shall off you. Now, I don't know. But in your brother, number 1 second. I do not say no. My brother, let's show I rather not put in your brother over a year person. Promise and faith or brother so. When you are there and say, how you more pop. But your beer only betting commercial for person of both behind. But I say, all because of some brother and you pay a person. We never say Jesus Christ. It's not a pay and a pay. Me do for same time na ni abre who said you pray one na wana pawulo prisua we said you papa bo asase so ne titiro ane akono paso it me asem ya to dey say control your last so akono so akono atu mo ejeju ono saso akono no pe mo na yo say edu pe ni ko dan saso akono no pe mo me pa cha na yo say edu pe ko dan saso akono no pe mo na yo say prince ko bi jama mo saso akono no pe mo na yo say edu pe ko ntokwa saso go bu fo na no te me ya ba bu fo na ho mo no anu te ko ko ma tu mo na no te e be de na ba me pet ma yo wa de e de yi o bu fo na papa Lanza bembe bia ba wa pama no ko enye bibia o wa koma nye Jemeso amen wa Timothy abrabo papa anapai semiro mi e baba abrabo papa akana boy o ka opra be fa broche but wa abrabo nyanti anso de ntimi ni wa dance pa bia what you want say with it poto kosi when you travel near Woodcam, I want to know who dear me. When you travel power, but when you can't be cat because you find it, the part will be at my talk. I want to make you come out of the point. Baby, the paintings can't talk and come out. Should you can't wire? I want out this cat talk another man. Travel soon kill and think about it. Baby. Timothy abrabo papa who futu Akiso fo amuti ma no pe Mama yampa ya brabo pa ensakre ni pa ya braba ya bo mummy yampa ti pa ensakre ni pa Jemeso amen ebere le ko no aye True Faith Church International GD Koko ya was Soko Bank Wood Village and an opportunity and Soko
by good village Bola Junction ene uku ayam pabo eda kwase uku eda bia ye hia bompai ye fa ko ne so ato nsafra dofro nyina bra na be hu nyam ye no monyam o pese woni ye asore so betima ba nche me the number we tuga o betima frɛ o ha bia da so bia ho fra ne ama direction no na wa 0243 97 ayi so popani o tipo de ko bache papa na o preach o SZT no ye ne number na dia tuga no 0243 ebe na o kemu here number na make ka no 0243 97 problem bia we na mo bia ofra ene ne nkomo ye ni pamo aduma ne to frɛ ma ko no ampa san frɛ saa sɛbɛ ya ye nyere betu hia ye nyere pɛnkwan enye potensia de ye be tutu watam ye tire nyamya sam so tuye ho ko je buta nyira nse de ye tire ni benya dam kwa nti nyamya sam no na fa ne pa ba obra jeme so amen san so na me pa cho me ya ye wo mi abosu ye wo mi ya epi ene 421 na 21st May akopim 26 and 29 26 the chance ya kwesi ya da e be wi ofia da jiw ye na o twem pa ko fo go we aware ma mo pese mo ware o be tima ba akon problem bia wo bia no ba be pu yo so ko ba wood bill Bola Junction number am dia tu ga no pick number na frɛ 0243 81 97 56 0243 81 97 56 so so ko ba wood bill Bola Junction wa and yes so na nke se ho ba ye nto no nte wo ye tenie yes ye nye ye nte se wo mo aka na jiri fo do plato to wo ye ho ba ye nto wo ye ye principle bia Yesu ba na so de mo se ma ye ni ka ho kwase nti ye wo ba ya so ye ho ma ye prayer camp on ye nto wo ye ho ji ye nto no nte wo ye jemi so amen ye dia die si wo ya to afọ ye beto enye fa 1 million bra 3 million for bra 10 million for bra ho ye nyere sa jemi so amen na wan ga sa ba do difference praise God hallelujah I'm not going to say I can't go to verse 22 I just say can not be more hallelujah amen Paul na 8 Timothy follow listen ya prayer ya is that pray your power Paul na 8 Timothy for you was it can emranti premu akono hey semranti premu akono go ho question emranti premu akono bla ngano ate Ele gaga just akono na ika wase me dosu gosi dosu me pe akono mabopo so a kan mranti dromo akono na yemisa won se adentina Paul anka se kan enkokura premu akono anaso anka se kan enkokura premu akono na me wa base anase me wa premu akono hallelujah amen bon some who say nipa tinka e won youthful age from 18 years ago and then the other say ye tin ka na hano amanya ma se o bra kosi prophet na me bra kosi fa say we do 11 years no wa kono san grant to no mu wo Jesus ne e promises for you who jeja ho no ba be da adoro ono baba no ono oba finish sia na de nyema yi mo timi so nyira anya papa gana company for ya na mi di mo ya ai nyema yi mi timi so wo do ni hwe nya papa wo pia bonten so a gana for mo pinum so address nya papa it is a yan sha de mo si an ko tre mo no wo pe fa wa tiase me go for wutie me on a play can emranti premu akono tingi kan emranti premu akono kwase ya emranti premu ebe ya hujira husuo ebe ya wahodi eno na satan efa akono atie mu echichi nipa kwase se nipa ya akono pani piada etu mu no ewade se hyaso ano panji kan enkosia no kan emranti premu akono
ebetuma esikasa kwasi ebetuma yɛ ntaresɛ bɔne gyeme so amen ebetuma yɛ bufuo kwasi kɔkɔbɔne ɛdutoɔ wɔtan akayɔ kasami nkominya sɛdeɛ Galatians 5:18 kae saa abrabɔbɔne a ɛda adi wɔ nipa nwuro ɛyɛ mmerantebere mu akɔnɔ dame bayikuro ɛyɛ mmerantebere mu akɔnɔ bɔne dame ɛnɛ bɛyɛ nyinaa yɛtɔn kwasi wopa bɛtumi atɔ no market na mata a mobɛbɔ mo mati nyina ne bɛyɛ na wode so akɔraa no ɔnsɛ ɔba no sɛ sɛ ka asɛm a wɔnti wode woma mmiɛnsa no deɛ wobɔ ne ti da biara no wode hwɛ no suban ne hwɛ nkwadaa no aka no susuban nti akwadaa no sɔ no wode ka tɔ bɛyɛ hohoma ma akwadaa no gyeme so amen wɔse nka ne mmerantebere mu akɔnnɔ Paul na tu yɛfa no pan no wɔse medɔfo yɛnna ne mmerantebere mu akɔnnɔ mani tiri ɛdɛnti na Paul sɛ yɛnna ne mmerantebere mu akɔnnɔ kwasi because wosi so a mmerantebere mu ɔmaba abere mu no ɛhɔ ɛna wɔn nso ɛne wɔn amanneɛ nyina firi baa kwasi young girl wohyɛ aseɛ sɛ wɔpeke a na boys na ahyɛ aseɛ rahyɛ mesɛ ɔbaa biara ne ho yɛ fa ɛsatifi ne teens no 12 years ago na ɔpeke 12 years na ɔpeke na ne hwɛ si ne pagya anamɛboa praise God hallelujah ɛti ɛfiri wɔ pɔ na afei na boys no nso na boys na bɛtene ɔma ne kɔhyia so tɔhwɛ ne saa na ɔbɛpɛ no asere pɛ ababaawa wo maame na hwɛ wo papa na hwɛ wo tuo yi wo ɔduane di wo ho nkyerɛw bɔɔ yɛ akɔfɛ aseɛ ne sɛ asodie no so me nua ba a wote kaa mu wowɔ adwuma yɛ wankasa yɛ wɔ adwuma a wote ɔduane die bɔɔ na wakɔfa no aseɛ ne sɛ asodie no so na sɛ obi ahyɛ ɔbɔ sɛ ɔbɛwarewa mepakyɛw deti na mu deti no pakyɛw no for the count daabi o pakyɛw no for the count daabi o ɛka deti no daabi ɔsɛ mesadi no na ɔnyamia no for no saa pakyɛw no for the count deti no daabi pakyɛw ayase wɔ no no mepakyɛw ɛka deti no daabi ɛne ɔnnɛ ɛne sɛ wonya kuro na me asɛm a wɔpɔ nti so sɛ na no pɛyi ɛna no pɛyi sɛ wobɛtie adensakra nsɛm yi na ɔma nyame asɛm a yɛkan atrɛ wo yia awurade asɛm si ka ne mmerantebere mu akɔnnɔ akɔso ka ne mmerantebere mu akɔnnɔ ne prɔfɛ bɛka ne sɛ free from useful last ogyina wɔ pirikyi saa ogyina wɔ keka ba wɔ saa wɔyɛ medical doctor wo ɔnsɛ manka wo ogyina wɔ ketewa saa wɔyɛ holy ɔbaa kurɔmfa bi da ɔyɛ medical doctor ne gyina wɔ na ɛdeɛ na ɛfiri kyerɛ so pàṣẹ ɛdeɛ na wɔn wɔnyam ɛkyɛ nsɛ ɛti awurade asɛ wo tumi mmienu fa no pɛ sɛ me maame me papa ababa wɔ aberanteɛ gane mmerantebere mu akɔnnɔ wɔn nsa mpɛ so ɔfɔ wuyifo kan sɛ laasere so akɔnnɔ na tumuru wɔn nsa mpɛ so ɔfa so sɛw nan na wɔn ɔpɔtam fifie ɛte si wia wiidi nti wɔde haisaa mpɛn na do ano ate sekan ketewa na de tetɛ mantam wɔtɔ na ɔbɛ mpa sɛ yɛ num kanea na wɔnya kwan wɔ bɔ bi ɛne ne wɔba afɔ hɔ sɛ gane mmerantebere mu akɔnnɔ na adeɛ a mepakyɛ ɔba bɔ si yɛ nnuane ɛdɛn na mepakyɛ wobɔ hyia no Joseph Genesis chapter 39 verse 38 no quotation sɛ wɔyɛ gyam tutu bu emewu odwane Potiphar yere no kekama me Genesis chapter 39 wɔsɛ Joseph ne Potiphar yere Joseph ne Potiphar yere aberanteɛ bi tena ase no Paul wasɛ na ɔkra yɛ no mema evidence pakyɛ aberanteɛ mema ɔkra evidence ababa wɔ mema ɔkra evidence wɔse na Joseph wɔne nnam na tena ne baya ɔkɔ ka yɛ nti yɛtɔn no ama ɔkɔdu Potiphar fie
so te ase na okotena maame no Potiphar wone ne yere nkyɛn no nkomo bi kɔ so na bo bi kɔ so na yɛwe de ekosi yɛ keka me ba yɛn sɛ na yɛ sama sɛ bato sɛ na ba sɛ nsɛm yɛ tiri na ba sɛ nsɛm yɛ tiri wura yɛ tu na ni Joseph so Potiphar yere etu nani esi Joseph so na ka sɛ Joseph no yɛ Kristo ni ma pa o no so nyame te sɛ de me no me de so nyame na wo so ba no tumi tintumi wotumi tintumi wantumi na dɔfo a wotema na pa wo hwase wo nso obrem anase watuma de mpunu wantumi awurade asɛm si ka no mranti pre mu akɔnɔ akɔnɔ bi kyekyew gase akɔnɔ bi prepare gane what basi entumi kan kushia na wote do wa ba sai jabe so amen eti no ajo mo ase nsem we etire na ba se nsem we etire ni wa etire ni Joseph so Potiphar yiri tu na ni si Joseph so e no ka se e no ka Joseph se e me da Joseph ele me meda so ampli hallelujah amen odo fo ru tie me abrantie papa sa me pato ase we etu Joseph ro ka be me bi na no eti ke Potiphar yiri no na nya kwada ase mo ejiti na wo sikani be no obe ware oba ne ho ta bi ni sikani be ana obe ware oba ne ho ta bi ni ne wu bi sa na me gina ho a me meti potete ama no atwa fianza no hu me yira ubetu che because hwe na no nya fa no sa go ware oba ne ho nya fa hwe aka na ra mi ntimi nim nyanza pa hu me yira ubetu che because wo ba de ho aso ntiase because e bi na mi asem ne nam jẹ́mi fún amen abẹ́bọ̀ yẹ ká kyerọ sẹ́ ọbẹ̀ wáyé o jai nsánwìrẹ́ wò sẹ́ ta wò sẹ́ ta dèbí anu aburo ẹ̀yẹ bra tí wọ́n tún bẹ̀ tí wọ́n wáyé ẹ̀yẹ mìíràn bí wọ́n kọ́ náà yìí ẹ̀kyẹ̀kyẹ̀ o wọ́n rí ẹ̀wùsí kẹ́ nyinaa wọ́n bẹ̀ rí nsá na o ti mọ̀ bìrà papa bi a the Bible say Joseph Potiphar yere no otuna ne si Joseph so de bia ana ka se ana ka je Joseph say wone me beta na so apre scholarship kasia pa o gossip scholarship kasia you Prince John Lagosi so o papa na de scholarship ya mawa Nede brown kai brown onye izo. Ono awase. Wona na lafu shi akere. Oba no pa nye izo. Na wa twia ma mo. Ese de wosi ni mi tin komo e ka be me no a. Ana no so be try me chesa. So ba le jo fi o. Ti de chesa. Ana ono so o we mo experience. So that's it. Guy no one experience. Did your body in our house of the mambo? I was no more experience. I will worry, Papa. They do. But you papa. They do.